Okay, yɛma wɔkɔaba ɛmfa Emra GH live studio. Medin ɛde na abakɔ migration. Sɛ ɛba bɛwura kora obi Kumasi Asante Kotoko game a ɔne Dreams FC ɛnso ɛdi ebesi ani ɛnɛ awia Baba Yara Sports Stadium. Na maame mfa mu update ɛmfa Emra kora obi Kumasi Asante Kotoko ɛnso a prepare well a ɔde ewura saa game ne mu. Abdul Karim Zito ɛnso nkɔmɔ ɔde aba abɔnten no yɛba bɛkyerɛkyerɛ mu players available, players a ɔmo ɛyɛ available for selection ɛnso a yɛde mu nkɔmɔ ɛnso nyinaa ɛtumi ɛde ɛbrɛw ɛwɔ ase maame de transfer story kakra bi ɛnso ɛde bɛka wo ho na dwumadi no ɛnso atumi ayɛ kama ɛwɔ GH live studio ɛnso man Kizito boss player mo nso ɛwɔ hɔ a o monitor game no anaasɛ o monitor adwuma no ama bibia ɛnso ɛtumi ayɛ kama ɛnso ɛwɔ hɔ na yɛnkɔ ntɛntɛm so ɛmfama ne ɛmfanguram ɛmfamfiri the transfer mede kan ɛde abɛto anim sɛ Abdul Walid Neymar no usina kan ɛnso ɛde ɛma Instructorman Football Club ɔyɛ player Krobio Kumasi Asante Kotoko team no ɛnso ayɛ eager sɛ ɔmo ɛnsa ɛbɛka akwadaa no na ɔno nso atumi awuram na wasi akan ɛnso ɛde ama Krobio Kumasi Asante Kotoko nkɔmɔ no adu akyira ne saa ɛma bibia nso ɛde dana kwan mu a ɛnkyɛ koraa no ebi at the end of the season no confirmation bɛba abɔnten sɛ aberante a ne din ɛde Walid Neymar ɔno ɛnso ɛba bɛsina kan next season ɛde ama Krobio Kumasi Asante Kotoko ebenya abɔtɛ awuram sika pudu a ewura saa transfer ne mu nyinaa no yɛbenya abɔtɛ ɛnso ɛtimi ɛde ama ɛwɔ hɔnom ama bibia ɛnso ayɛ kama Kotoko ɛpɛ midfielder Kotoko ɛpɛ striker ɛnso ɛde bɛto akyire Albert Amoa aberante no ɔnkɔ ɔbɛtena Kotoko bubuku ne mu menim sɛ Kotoko fans no mo nso mani agye ɛwɔ aberante Albert Amoa na asɛm a mekan ho nti ɔno nso ɛbɛtena team but ɔmpɛ striker ɛnso ɛde na ba bɛwura team no na mapɛ midfielder ɛnso ɛde na ba bɛwura team no madi kan ɛde ato no sɛ defenders ne deɛ ɔmo ɛpɛ bi aka ho ɔkɔ Nations FC a Kotoko ɛpɛ defender firi Pando Heart of Lions ɛnso ɛsaa ɛne other clubs no medi kan meba na mede emu update ɛfa transfers no ho ɛnko a ɛnso atimi ɛde ama bibia ɛnso ayɛ kama ɛwɔ Kotoko bubuku na game a ɛbɛkɔ so ɛnɛ awie yi ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium Krobio Kumasi Asante Kotoko ɛne Dreams FC bubuku no ɔmo match a ɛbɛkɔ so no Kotoko player ne din ɛde Emmanuel Entry officially is out ɛno ɛyɛ club no ɛnkɔmɔ de abɛto abɔnten ɛsɛ wanya ɛsɛ knee injury yes brante no kotodwe no mfonso aba ho nti abrante a ne din ɛde Emmanuel Entry ɛnso ɛyɛ out a saa game no ɔno nso ntimi ɛmfa ne ho ɛmfa nhyɛm ɛmfa ma Krobio Kumasi Asante Kotoko na the whole of this week aberante a the din ɛnso ɛde Peter Amidu Akwa the training nsɛm no ɛwɔ Kotoko bubuku this week no na ɛwɔ fam nti sɛ wantimi ameki match day squad don't be surprised say aberante ne din ɛde Peter Amidu Akwa ɛnso ntimi embam emesi akan emfama Krobio Kumasi Asante Kotoko na players available for selection coach Karim Zito so ebetimi ɛde ɔmo awura game ne mu goalkeepers no ɛyɛ Mohammed Kamara Frederick Asari two goalkeepers we ɛnso ɛyɛ available for selection ɛnso ɛwɔ hɔnom na yɛnkɔ defenders no aside no aberante a ne din ɛde Patrick Asiedu ɛyɛ ready Lord Amoa ɛyɛ back to the squad
So Lord Amwa yɛ available nso ɛwɔ ɛnɛ game a ɛbɛkɔ so ɛwɔ Baba Yara Sports Henry Kwame Ansu Samba Onel Joseph Abloh nso ɛka ho a Justice Nkunkuble nso ebetumi awura match day squad into Joseph Abloh at long last ɔwom saa nso ɛna Lord Amwa nso ɛwɔ squad ne mu a yɛde ho nkɔmmɔ nso etimi ɛde ɛbrɛ ɔma bibia nso ayɛ kama. Don't be surprised say Daniel Adran Ajete nso ɛyɛ backup de ma Lord Amwa. Don't be surprised, and when you're surprised because this time when Kotoko defenders no a lot now are available. Michael Sefa training this week. Lord Amwa training. Ajete Oko training ground so 2 goals pa 2 goals. Friendly game no share goal. Thursday no share nice goal be coach Anedin and the Karim Zito sorry Emano. Aha. And Justice Blake Karim Zito buy and obo back. Ablo are you ready? Samba are you ready? Henry Kwame Ansu also are you ready? So all these players are available for selection. And so but made for us now. Andrews in team menu Che Jamena available. Baba Yahya and so available. This week, a branch and Didi Emmanuel Entry said Eddie Kind on common Eddie Amano ono out. And a Samuel Tenedu and so me and your trading and farmer Kobobuku and ono and so ebitime out. And so kotoko Bobu Kwenemo. Aha, Michael Sifa Nedasono. Michael Sifa back to the available players are omo and so ebitimi ewrem de ama Krobio Kumasi Asante Kotoko Solomon Kwekusa Samson Aduku Vetus Avoka if so nyina and so available the ama Kotoko team na nimu hono Saka Dawada Andrews in team menu Mr. Andrews say Che Bafo and so available for selection. Wisdom Bassi Fernando and so honomons with me aka match day squad Sanso ena Albert Amwa Kwame Poku omo nyina betimi aya available for selection. Nti ohwe edi amde ama wona the squad coach Abdul Karim Zito edi era game no mo memfama wana ase minjai eno possible lineup no but say goalkeeper Asari start here, don't be surprised. Asari start here, mani yonwa Kamara enso betimi a start ewo game no mo enso eti ama Krobia Kumasi Asante Kotoko. So Krobia Kumasi Asante Kotoko players available for selection and mede atu wenim enso ama bibia etimi aye kama ewo bobu kwanedin ede Krobia Kumasi Asante Kotoko ha GH Live Studio. Obe subscribe to the channel, obe like it, obe share na wa comment ama bibia aye kama. Coach Abdul Karim Zito and the former team Dreams FC ana ebeche ayam so nyankopon aduma ena wie ya ewo Accra Sports Stadium exactly Kumasi Sports Stadium, which is Baba Yara Sports Stadium, exactly 3 p.m. na game no efrase enso ewo no bra na be support Krobio Kumasi Asante Kotoko na bibia enso entimi enye kama medin edit na makwa migrations me so o hwe ya na obetimi to comment ato ase no de udi aka any presentation bia no ye better wase so hwe yen na onso o comment enso ewe ye videos a ye be nyina enso ewo me da say nyankopon onhyiraw nyankopon aduma 3 o'clock ye hia ewo Baba Yara Sports Stadium.